My Ghana Media TV adesima mmarima mu nyinaa mu akɔ aba yɛda wase sɛda ne deɛ nyinaa no wɔbɔ mmɔden na abɛhwɛ deɛ ɛretwa guo ɛwɔ kasamfonyini yi so. Ɛnɛ ne deɛ ɛdi kan a waba yɛn channel yi so a na wasubscribe na wabɛka yɛn ho na ɛtumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a any news update bi a na ɔso nsa ɛbɛka. Ghana mampanyini His Excellency John Dramani Mahama akwatia ne n'akyi kakra ɛkɔpie mu ɛwɔ Germany. Na ɛhɔ nom dwumadie bi kɔɔ so a na ɔfrɛ no sɛ Tana Security Forum na kyerɛ sɛ wɔn kɔdwendwene bammɔ nso so nsɛm ho na Ghana mampanyini akora wɔn to wɔn nsa frɛ nso wɔn bɛyɛ titinani wɔ dwumadie no so ampa ɔde ɔsɛ yɔyɔ a ɔbɔ ne kete mu ɔgyefoɔ bosome no ne da a ɛtɔ so du mmienu ɛna ɔkɔɔyɛ ɔkɔdidi nkɔmmɔ no bi a ɔwieɛ ɛna ɔbɔwura mu ɛwɔ Addis Ababa, Ethiopia. Ɛhɔ nso so no Africa Union wɔn dwumadi a yɛ na ɛkɔ so abira no ne abira no nhyiamudie wei ne yɛde ɛtɔ so maako aduasa nwɔtwe 38th ordinary session dwumadie na ɛkɔɔ so ɛno nso so akora de ne mu nyam kɔtɛ akyire ne ɔkɔɔ ɔdi nkɔmmɔ bebree ɛhyehyɛ abibiman mpanyinfoɔ nyinaa nkora so wɔn nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi nso so ɛtu anamɔ na yɛtu mpɔn wɔ abrabɔ ne asetena mu na ɛnɛ da yi a ɛyɛ ɔgyefoɔ bosome no ne da ɛtɔ so du nson wɔ afe mpem mmienu ne aduonu enum Ghana mampanyini His Excellency John Dramani Mahama saa de n'ani akyerɛ mu ɛwɔ Ghana asɛm no ɔkasa yi wɔnya bɛduru ɔman mu asomdwoeɛ nso so mu na kyerɛ sɛ ayɛ anigye asɛm pa na wabere a Ghana mampanyini His Excellency John Dramani Mahama saa da n'ani de kyerɛ mu wɔ Ghana no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛni ka asɛm paa. The first female vice president of the Republic of Ghana, Her Excellency Professor Gina Nogokwa Ajimai, na okohyia ne kwan kamakama welcome no a mudi ɔmo nkɔmmɔ kakra na kyerɛ sɛ ɛyɛ nika asɛm yɛ ni sɔsɛm.
Cameras, brother. Ladies and gentlemen, members of the press, we are very happy to welcome back our president. We are thankful that he is and sound. We know the import of the visit, and we can all tell from the receptions that the visit was good, not only for him as a returning president, setting history, but also for us in Ghana and for our continent. So, boss, welcome back home. Thank you. We'll have a few words of exchange and conversation. And so I'll leave you 5 minutes to do all your clicking. And maybe leave us a little space. Thank you very much. Thank you. Okay, thank you. Let's go. Thank you.